Abusuafoɔ, sɛdeɛ yɛdii kan kaeɛ no, wobɛpue mu wɔ Manhyia Kɔtɔkɔfie deɛ a, na yɛn nyinaa yɛnim birikyie kɛseɛ abɔ Asanteman no na Konadu Yadom ɔtɔ so mmiɛnsa Asante Hema Akra kɔe ne naawɔtwe da yɛde brɛ mo. Afei na dɔteyi no aduru so a nananom ɛyɛ nhyehyɛeɛ na yɛde ahyehyɛ so. Na nnɛ Kwasie anwummere yi na ɛrehyɛ aseɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ kwan so no. Yɛwura tena ase a, ɔwɔ bonkum, ɔwɔ nifa, ɔwɔ akwam, ɔwɔ kyidɔm. Kyerɛ sɛ fekuo no dɔɔso paa yie. Ɛno nti saa na amammerɛ ne amanneɛ kwan so asi agyina ahyehyɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛtena ase. Sɛbi, ɛnyɛ sɛ obiara baeɛ a na ɔretena ase, daabi. Nhyehyɛeɛ no a wɔayɛ no ara nti sɛdeɛ yɛde asisi hɔnom no, saa ara na nananom bɛtena. Na saa ara nso so na wɔbɛhyia mu wɔ manhyia fikɛsie mu a wɔtena. Saa nti, sei na wɔagyina de ahyehyɛ ne nyinaa. Wei yɛ kumawu, wei yɛ ɔsomani aduana piesie. Ɛno nti saa ara na nananom bɛtena ase ara yɛ a wɔayɛ nhyehyɛeɛ no ara na yɛwura simpie no na ɛwɔ hɔnom no. Na Kyidɔmfoɔ no nso so atumi atena ho bi. Nti saa na ɛbɛdidi so ara na biribiara ayɛ kamakamakama.